Mami. Na pomo te saying. Nyame adom eh. Oh. Pacho nso ho ye. Nyame adom. Ederade. Mame ma wa mo ote. Why ya dear? Sedan nka awrade. Ye ya ho de ni ye nyansa. Eja. Ni nyina ye de aseda be ma awrade. Ona aboaye. Aboye chidom. Amasa abri pepesu. Ye tesa. Baby a wo bi abomodi anse ne wo bepi e dia wo pinchan wo radio no pinchan wo TV no wo pinchan wo phone no na wo ko Facebook wo no na wo hwe TikTok wo no na wo hwe YouTube wo no enipa je say ye mobo ankasa enipa mobo ye kire ye hu bebrebe twimanso bebrebe etan ye nua bebrebe na kire say ye boni de tia ye nua bebrebe a ye nwene ho nipa ho mobo ankasa enso ye ne ye akesesem ti se ne ye so wiase ye so ye nkwa ye nim ye daache enim ne ye beto ye daache nyame yi akere se ye daache no che se yade nim o haw nim ye from saa asa de ye yi binum daache bi akere wonom awunim ye da wanimu a ka be sonso ka be bu ade ka be do nipa ka be bu nipa ka wonya ahomaso Moses Ma and I know what the assembly dying. And then Obano waha. Sma what they buy, you know. Say Timubium and my yentie. Yo. Nina Edamwase ni mo adwuma pa. A mo de boaye. Na me nhyira mo no anya mo kase. Amen. Na ma asema me de baye nyina ne se. Me yire enuanum ba se busuafo ahia. Se me yire ye bayifo. Me pacho anya sana da no start. Kan sem nyina sade na no wo start no no. Na we dia bebu asin finfin sade. Wono no yire nete. Me ne me yire nete. Ana busuafo. Kan nyina. Ebi. One ne nete. One na yira ware mfie sei ya wonkoda sei ya to wo bobra sede na no wo ka no na na me ne nya na ma mebre yankwa we de bonini yankwa me ne me yire wo me de me kan bi shi me wo ho ana onuanum yinu bai be kan Esther ho ni pa miensa e be ka chem se me papa obu asem ni ko me mu ni ko wa bo ni ko wo ho kwai ho na ono wo yire ho na wo yire yare ye exactly enti ya ade na esi anuafo ba ya wo mo be ka ana me yire yale ana anuafo ne bai wa ku bia asem ikura wo yire na kama ena yimini ena anuafo ba anuafo omo firi ni ne ba ade enti no ba yale na wa ku bia ana wo sere busia se wo sere wo mo na wo yankura Moses me wo ho na me yire yale ko me yire yale enti eja me de yale na mahwa yanko se de obesi aka ne bia o de yanko enti eja me wo ho me kan bi shim na onuan mu baaye ebe ka che me se me yire ne ye baifo nti ono na eye ne ho enti ye hia ai e ma ye kan sem eja me 87.9 Kumasi enti asem na ansiri mitiri se won be kan sa asem no so ye baifo ye ono na eye ne ho enti ono wakɔwe obi na mo fa ne de mra on fa ma nyina enti me de enti me frem papa bo na mane e ma ne de to abusua nanim e ma me fle se ye mehwa mpapa se ye mla na ye mehia na hu kwan ye befa so asan ya le na eja abusua no me twen wo ma obi ama me ye obi ama e na aja me dia beda am 87.9 Kumasi so ye ja ho mako akofɛ nipa foforo na ba betena ɛna no wa na wo de wa asɛm ba na de wo toto papa so enti sɛ de ase wo bi na aka bi kyɛ sɛ wa na wo de wa asɛm ba enti firi wo mu ka asɛm no a wo de ba ye no nyina
say mente wa asam no kra wo ka no ase eye no kra say nia ena no wo ka ye no ebi wo de wo kan mu de nanso so nya asam ne ka no na wo ka kire me se de wo frɛ na no bi wo frɛ me wo fo so bo mamane wo ba ha se de wo sik anya no na wo kekan ya no se wa ko bia ana wo de ato abusua na nim se yo momo exactly enti amwa no mu no me pese ko no ka owi ana ma ba ho ansa enti papa sa to aso kan wan sana wo ma me abusua ne mo wa bete abusua na wo hwe ye na mo bi ama ana wo de koda mama wo de ja no manen ka na asem ono ana di nkan de bae enti manen ka na asem on tan you find me we de aboni ni me yere yale me yere men ka bi shi mu na yale be bo no ye be di brunya ne mu ho a na yale be bo no efiri se me ne be fa ne sa kwala ne wo ye ne 40 days akura be na wo kwa bi me ba be ma na wo ha me yere wo ye na wo sha ase yale nti wo yire na wo ba nye ko bi na wo me yere ne na bushafo me se me yere ne wo yire bushia no wo mo de wo kwa aduro so ana asa me ba asa ya de wo kwa aduro so akwa chechire wanu ana bibi ase be nti ne makrase akra be na wo yi me yere wo ye na Ishmael obi o abo fa na mama papa en kwatra bo te kakra na ko recycle na adwene na kama na mehunu sade oh dio papa mi bro mini bro ma me hia me yere na me yere nyale enti wo be wo no na ya efiri ho ya lie saa besine makumbia enye yi enti ye be di bro nyan na mami jano ye be di bro nyan no me fa nse na o twumi nu na me yere be ya o ka che me sa awarding na me so onko doctor ye de ne kwa sumla doctor mu anyi yi ene go so ye yi ni free doctor mu ho besina eno anu sese ye ontime nante otime nye hwe enti me wo ho na abusuafo ba ye be ka che me se me yere ne ye baifo wa ye boni nti wonka osan ye baifo enti ono na ye ne ho enti no ono wakọ wi obi de onfa ne de mra onfa ama enti afi nso ne nan ye twitwa nam wo so se de nka o de won be ka kire me no enti na ne nan no ye ne ya no enti se minya misika o yale amento palama ne nwe na minya misika mimpe misika mfa mo me bela no wu a on be ba be fa na akosie ena me se sa de a eja asem na ye medu ena mbo me papa mo amane ene ese ye fra busua na trans ne ye ne wo mo nkwan ye be fa so a ye be san ya ale ye bo wo mo a obi a ama ama me de asem ne ko ehwo ahemfie ema me ko sama wo mo ne wo fa bai wo mo ne wo fa bai se obi yi asem na asiesie obi yi asem no se ne ena obi siesie asem na menim ena eja me de aba ha se monya memoa yo me de bai we de boko nti yenye omoa ne sen kwan ya me yere ne be fa so anya ayaresa ene kwan a de abusua ne so kan ye no mente me ho ase ewo ho okay enti oyire ya friend sen Mary Ajewa woni Mary awari fie sen afa se mfie nkunu kwa 10 years ekwa 10 years ni mo o masen ya wo baba mame yes I want me wo ba sen baako okay enti yare no start breben afa se owo ye no anya 40 days pepepe en wo se ne 9 ene kura ne saa na ye bedi last year ye bedi bronya ni mu no en wo se award no onko doctor mu afidi enti ye de ne ko doctor mu ho na wo mo hwe na wo so mu ntimi ye mfa ne ko go so enti ye de ne ko go so no ne nanu hu bompumpunya ye se de ahwe nsuhie agu hu no afi de no te ko ye hwe ne mane wie yi ma ne ba ya ne nanu mu anye ne ya no ena sisi aso ni mu a ontimi nsore ontimi nya hwe
gye sɛ wopagya no ɔbɛdwo nso a gye sɛ wopagya no ɔbɛkɔ toilet a gye sɛ wopagya no nti yɛyɛ no operation anaa mpakyɛw a okay wɔn ɛwɔ ne paneɛ bi ɛwɔ doctor mu hɔ doctor mu deɛ sɛ yɛden akɔ a yɛbɛwɔ wo paneɛ nti na awoɔ no mu no ebi bɛtumi aba sɛ ebi a yɛwɔ no paneɛ bi because bere a na ɔnyɛ mo no na wɔwɔ saa yadeɛ no ɔkɔmpleni ne nan ne ade ɛna efiri sɛ wowɔ a ne nyinaa nso wo yiri onya accident bia ɔmpa hwee bibia nsi ɛma ɔnkɔmpleni ne nan but yɛkɔkɔ yɛ no operation baayɛ no ɔkɔ wo wieyɛ no ansa na ɔbɛkɔmpleni ɔwo wieɛ no yɛkɔyɛ no operation na ɛno akyi no ɔsan bɛyale na ne yafunu ɛne yɛka ne ho wɔ ha gye sɛ obiara yɛ wɔ ha biara gye sɛ ɔsɔ onim obiara nti ɛma me pɛ sika sɛ mekɔyɛ no operation ɛma me de ne kɔma doctor sɛ yɛkɔɛ doctor nsɛ yaleɛ wɔ hɔ na ɔsɛ deɛ yadeɛ na ɛwɔ ne yafunu no mu ɛka ne ho ɛno deɛ wanka yare korɔ ankyerɛ yɛ ɔsɛ hernia okay ɛna ɔso gye sɛ ɔhwɛ no ma ne ho tɔ no ansa na wahwɛ no nti ɔhwɛ no ma ne ho tɔɔ no wieɛ no ansa na ɔde ɛkɔma doctor san yɛ no operation bi ne yɛfuru no operation ya ne yɛyi hernia no afiri hɔ nti wɔn kɔ yi hernia no baayɛ no na ne nan ne start yɛ anaa sɛ na ɛwɔ hɔ dada saa ta na ɛyɛ ne ya na nyɛ kɛse baayɛ sɛ ɔnam a ɔtɔgu so nkakra ɔkɔ baayɛ no ɔtɔgu so nkakra ɔtumi kɔba ɛneɛ sɛ menni hɔ koraa neɛ ɛtɔ da koraa ɔtumi yɛ bɔkɔfa adeɛ kɔ nsuo ɛde tumi de yɛ dɛn ɛte ne de ba meba a ɔno waka hyɛ nam sɛ ɛyɛ a ɛnha wo ho na ɛkyena nko obi bɛka sɛ bi a ma bɛgya na ebi a metete hɔ anaasɛ biribi saa nti wodeɛ sɛ meba no sɛ adeɛ sa koraa kwan a mɛfa so a mɛkɔ nsuo no gye sɛ meyɛ dɛn gye sɛ mekɔ nti meba ketewa no na ɛdeɛ ɛtɔ da ɛne nsuo kɔ deɛ ɛne ɔyɛ adeɛ paa ɛne mɛba no bi a wakɔ nsuo wɔyere ɔyare da hɔ bɛɛ abosom anaasɛ mfie sɛn ansa na abusua no ba bɛka kyerɛ wo sɛ wɔmakɔ baabi ne yɛsɛ wɔ bɛyifo ɛfiri hɔ no deɛ ɛsɛ ɔyale wei no bɛboso me nsia mu ansa na wɔn bɛka saa asɛm no na ɔmo nim sɛ ɔyare a ɔmo ba hɔ bɛhwɛ no wobɔ wɔn amaneɛ yadeɛ ne start yɛ mebɔ wɔn amaneɛ ama tam ɔda agɔɔ so no koraa ne sista bɛhwɛɛ no ɛwɔ hɔ a wɔn nim sɛ ɔyale anuafoɔ no a wɔn ba bɛka sɛ wɔyere yɛ bɛyifoɔ no wɔn ne firi maame baako papa baako mpakyɛw okay wɔn yɛ mpanyinfoɔ kyɛn wɔyere na wɔyere nyini kyɛn wɔn no mɛfa sɛ meyere kyɛn bi ɛna panyin nso wom okay Esther ne kyɛn Mary no okay ɛna Augustine ɛna Mike yɛ anti wɔn no so deɛ megye di sɛ meyere no bɛkyɛn wɔn akyiri ma okay oni ɔmo nso ni problem dabi mehu sɛ o mekora bere bi a wɔn ba hɔ otie wɔn nsɛm a wɔn keka kyerɛ meyere a na ayɛ sɛ ɔdɔ ne akoma pa ɛna wɔn ne ne ba a wɔn ne ne yɛ dɛn ɛkasa na mentimi hu okay issue bi a ɛba ansa na okay wɔn mo bɛka mame mu akwaba yeah na ho te sɛn Yesu adom wudin mpakyɛw me de Mary Ajewa okay mpakyɛw so ho yɛ nyame adom Mary me ho yɛ paa Mary ka kyerɛ yɛn sɛn ɛna wo problem no ɛstarte mama me mpakyɛw me problem no mfa ne sɛ mehu me kunu ɛna menya yɛfo yare bi bɛtena ɛnhyɛ da nyɛ kɛse saa enti emu ana nyinsan baayɛ a mefa afuru enti me eduru sɛ mɛwo no mu no na ɛkɔba ne sɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ operation osunyan enti yɛkɔyɛ operation no osunyan enti sunyan no na chi no na yɛfo yare no bɛyi ne ho kɛse enti me wo yɛ na chi no ɛne yɛfo yare ne ba minimu minhu nipa mehu ansa me da hospital ɛne hɔ no de me kunu no wɔ bre yie
nipa de onye kra oye bi aka ani obrai papa che say ntwam 2 weeks na me yefunu na ba meti mani bia na me da hospital saa kakra saa anaja nyankopon ya adum na me koshia doctor bi no se di aye no aje se me koyi are e wo me yem nti doctor no boa me edi manim ye bibia ma me ana wo ma me doctor me kosi ni so na oye me operation nti efi ho na chi ndie ye yare ne de ma bi na me wo ye na chi na me nan no 40 days na afa me hu se me nan no mi togu so a ye se me ya hwi bi anenye tinka kranka sa na irade adum ya no amma ko hospital ma ko check up go so sa na afa mitimi na tinka kranka nti bi ma de ne mitimi so ade enko akiri bet mi ama de mitimi ye dai eye na ebe ka me ato ho ne de ye be di bronya no aka 2 weeks ya me di bronya no na ade no start say ensan bi ate agumi na no ho nti na mi hunu de ekọ afa ya de mi ko dru gos ho me da gos on pan so ade a doctor be hwe ma say Mary na de na aye wi am the doctor na dan chesa me na no ma ho te se de ye di nsohie pa ya de na agu ho na agu nti ho ni nyina awroi nti me te ho se ya na etri nsuo nti abrebia o mama edade so abrebia edade so saa nti menya 2 weeks wo ho no ana omu yi me sa me mrafi na ebewu nro mo de aye me no nti ya ba ya na no anim na me de me hwe afa we yi so abeka ho me ya onai ba ko no so abeka ho ama afa de no kura de mitimi aso ma de no bom na e wo problem no ana mitimi aso okay me ba mesai abani so sisia na ye mehwe free baby mepie baby na ye hwe se ebia ebetumi ya free edro panie ana operation ni mu a na ye hunu donji mame I said them ya two din Ukrade so wabo din na mu ma body na mu emema nyina empna kuna mani etro ya kra me da so mame okay ewie ye no na wo ba fie no na wo te se wo nan no emu ye oya nkakra but na enye wo yakese pa utumi de nante ye wo ne ma kama na ukoye he ne operation ne ba ye no na fei ebeka wo to ho okay enu achi enya be sei me fa ne say last year ya nti me fa say me operation be 4 years because say wo ba no wo fie sei me ba no ko 10 years wo ba ne ko 10 years na yade ne start be just last year yana e kan woto ho no ba na ye wo yan kakra I see sadia ene die nti no wabusuye be ka se wo bayifo wo ye bayifo mama me pa cha mi sa adekrokro mi nim o ma wo bua mi nim o waje wa wo bua mere mi nim eje wo okodi otu an se bojagunu o eje wa wutu wabusuafo so yese obomo chichi free suase be ka se na nche bua wa ye nyina chinyi sa so da konya bua ka se wata eno so ye nyina chinyi mere eye wo aka se wonuanom ena eka mama ya nim guase na mugu mi die ti no mbegu anu ase se ebi anam mo abi om de bebo aminti na mo ka se ade wo nan no ka woto ho no omomo mi nana ka me to ho no o ma boa mi bi bet mi papa ja ye koko nti mi sra o mo sa mi hia mo ha o mo ka chem so mu ni ska bi ada ho ise koko ska mensu akuma 87.9 FM eni Onia TV koko sika sai na omo koton koko no na yemfa wo chefa ma wo na se omo ti koko na afibia no ananka me chefa ena omo de be mame nti emra me ka kire me sister ba ko no ka kire me se ono me aya na me ka saska samska ne keska sam kire no ono no woni bi wo ba bia sanso no bi su ne bi gese koko ska na nti me papa su ye ko 20 years ni na mka chense koko ska da bia mo ya afibia nso duru amon ka se bia ya ti koko no ye nya sei na che so mo ti a wo mo ma nti ya cha obi ade gese ma complain se bia
se baby adu me kunu so wabre nti mommoa me kakra ansana ebi amodi bi bibi kakra ko jabo bi na makoje boy ne friend George o asumra ho mo scan kra me kunu ankasa no onje boy ne na mode ma no nti se bia me hia check up bia na makono ho na makoje na esa na matra me baby na me kunu so atwa so ada wonu nua no monka se ebia ko papa ko sika na ye de bebre wo no age so wo mo de akwa wo bi na wo akwaje wo mo tumi famra wo fie there be se me ne me kunu ne wo akra se wo ti kokko bi so aha ana nti wo mo besi asumra ho no ha ono no wontimi sa anya dai emma akra na se ho ti so di jaboy no aha na boy no so me kunu ko asore ho na waka kire no enti bra wo yare da wo ya wontumi nsore nkwa ye adwuma no kokko sika no se ne de abre wo eno na me kunu ye ne se o de me ba bia ya nkwanta ne se yemfa me mra ho ne ahwe dompe no nti ye ba na me sister no ka se o nhia no e wo ho na ye han ka ne ye ba ho nti ye ba ye no no beto ye ofiri kuma se beto ye wo ho nti me fa ne se e ho de e ka ye boy ni nyina ana o tia e mu 20 million e de ma ye so ye bo kasen se ska na kra be kan che ne se nya hwe se ye dan o mabo an kakra nti ye mfa ne sa o sisters mo se wo makọ baby eye wo nuanom se sofo bia ka che mo se wo abaifo na wo nan no a wontumi mfa nya hwe no ye twitwa so nam because wakọ wi wo bi de e na fa wo de bra wo de hu hia wo e che wo bi de enti wo mfa ma enti ne ye wo sa no enti eje wae wo beka no kre wo ka no kra banyi wa hoto mate mama sete sa ka bla me bra kra no anka maka da bia me ka kire me kunse bra me bre pa se e bia me da me se we mada so sa fi se yare ne che me ntimi na me na so ama se me manya problem kra wa mabati ntimi sa no ntimi na so nkoso na me ya bayifo na da fa konsa na me bre anka me nya sa adwuma ne da anka meka manu masam na manu ase de e ba ye kan anka be ya na so minim sa de ba no kro mo kan hu bi wo mo kwa sorry me pa cho me pa sorry babe sorry a friend True Salvation Church areho to be sincere yasem ya di video no ebe kire mo na wo ankasa ba bia wo bia no wo se be fem me ba ye na nakua ye di ti ho wo de chiw mi hu na de kro ansa no wo bebo mu na no kra na mi hu no se de ni seriousness no esitie kope bra wo se ye de no eba ha ena mi hu no se de esitie ankasa mame kakai wutri mu nso bia na wuni obi akonya ntokwa bi maybe a eduabo bi kakai wutri mu because anu eden mame te ho no mani eden enso mabusiafo so na mani eden ho mo so sense ebia me hia bi na me nya de a ende wo boa ense ye nyina ne papa agapade etenti eho na me kura so no kuro na mete me no obi ankon da kuro na nkasa na me wo mu no obi ankon enti eye wo busuafo no wo mu ka kire wo se wo baifo no sa busua no na wo ne wo mu kofa wo papa agapade de ho ye kokoo no oh me no omo nko na me boa enti wo susu se agapade ni nti no wo mu pese wo mu ka kire so wo baifo na kire se ya yi asam no kra free baby a wose ye hwe fa enti no yade akwa ana wo so wodwene sei bi a ejapade na akoko no a wo ne wo moko no ene obi di wo fa sa akwa ine so me pa o chaw me kunu de me ewura baby kakra yare ne baaye no baby a meko bia no de o mo kan ne se ade ne wo me family 87.9 eno de no kwasem de omo kan no ana sori nso ya kompai bo wom a di phone so wom anso bia nkompreni ma me se mere bia wo ye bayifo na bia seni nti no wa na wo ye dai wo ye wo obi anso kan
ɛmfa nkyerɛ me wo papa gya kokofo nko ana sa gya pade foforo bi ka me pa cho kokofo nko ana mfa nse dan no ɛyɛ 3 rooms na saa time na me no me kɔtena obi nkyɛn wɔ sashi asanya so ti me ba me papa ne nkyɛn na me ho ɔden enti adwuma bia na me pesa me di bɔ ti me papa kora wo be sister dan 3 rooms no me na me twa bricks ayɛ sɔfo na nkasa wɔ hɔ a wodi adanse man e de hyehye dan 3 rooms nti ewie na me papa yi sɛ ɛdan de o mfimfin no menye ɛno de me nimpe fe sɛ ɔmo bonyo so ɛno de me nimpe fe sɛ ɔmo bonyo so enti nyankopɔn yɛ madoma me kunu so nya atakwa me dan mienu bi si hɔ no a ɔgya ɔde me kɔtena mu no efie hɔ me kɔpre hwe wɔ hɔ ate sɛ wo de no kwa papa de ma wo hye fefe no ɛno o mafa a se se no me nya na ɔte hɔ no otwa aburo kora odua aburo no otwa emu no otwa aburo ne gu nso me complaining wɔso se se me ɛdan kora meda ma sɛ baabi kakra teɛ ya na meda nti me nsan kɔ ha me ho abra me ne me kunu na abra na yɛnya we nti ɛno deɛ mayi ma adwene me bibia free so okay na obɛkai sɛ ebia before a wo ba benyin sɛ kora bɛwo anase wo nyin sɛ no mu no wo kɔ afuo mu hɔ wo papa kɔ afuo no utu wo nan si mu me pa kyɛw me papa wu yɛ na nkasa no pa no afuo no manko mu ta san sɛ wɔ hwɛ so ni nsɛm manko mu da na me bra panyin ana me ka kyerɛ sɛ bla sɛ a me so no ma di kan operation first one ɛno so yɛ awo na ɛno so yɛ awo na enti me bra pa sana me yɛ de me tiasi enti me yɛ na me ka kyerɛ ne sɛ ɔma me sika kakra ɔka kyerɛ me sɛ ɔyare a ɔno me bɔ mama ne yɛ den ti na me de me yare a na me bɛbɔ na mane enti mama ne bre sɛ kokoo no so ɔma kɔkyɛ me wo hɔ bio anso mama ma ante ho ada wo no mo free papa kro ma me kra na nyina free papa kro ma me kra ɛna ɔma kɔkyɛ kokoo no aniafo no obi anya ne dia ya ka kyerɛ ɛna ɔma nka kyerɛ me nti mete ye no ɛna me ne me sister na me di na chi no ka sɛ na mo a me ne mo nete ha yɛti fie ha na mo timi akɔya saa de abra obi anya dan ammo mama ne na ɔmo titi kuma se no kra de na mo mama ne ya sa me de me ne mo nyina na yɛ dan ɛwɔ ha ana mo kɔkyɛ kokoo me nim ho hwe ana mo kɔkyɛ kokoo no yo enti e koma me ne ntam kra yɛ dan ɛyɛ ntɔkwa ana yɛ de wɔ hɔ enti yɛ wɔ hɔ no mu na no na me hwɛ de ɛkɔ so no a no kwasem na ayɛ sisi ayɛ dan abam timi so me kan sɛ ya kyɛ kokoo ne gu hɔ de a den tina me ntimi kɔ family 87.9 enti me yɛ na me sister panyin ne yɛ ne sɛ me kra de nka yɛ ya nka hu nya sɛ me yɛ bi ɛne sɛn ana me bi sa me sister na me ne wɔ hɔ sɛ sister bajo aba a obɛka asɛm bi anya me de sa asɛm kro na so me bla Antoni so abɛka sa asɛm si yɛ ya nka hu nya sɛ me yɛ bi no ɔmo yɛ de ya sɛ ɔmo na ɔmo kɔdi kan kɔtwa kokoo no a ɔmo fa ɔmo de ɛtidi no ka hu nya sɛ me yɛ dan me yɛ sa me kɔka ɔmo ho ana me sister na bɛkyerɛ me sɛ wo na ɔsɔre a ɔyare nti sɛ sa na ɔmo bɛka kyerɛ ana me nti sɛ me yare a ɛsɛ me nyɛ nipa ɛsɛ sɛ ɔyɛ de ni nti wo yare ya ni nti ni sɛ ma kokoo ni because wo ni ahoɔden kora wo betumi de ayɛ sa nti me nyɛ nipa sɛ me ka kokoo no ho asɛm na anya bi mpo no me kɔtena baabi wie JSS ansa na me behu me papa o enso baabi kokoo no baabi me ne ne si edua e nsiwa me ne ne edua e ekɔlai na no me edua bi denti ana me papa kokoo mu obi timi dibi na ebi nso nya dai eni bi ti sɛ mo ka ne saa de na ekɔyɛ sɛ mo pɛsɛ mu system enti e ho me de aya me ntwe mo no kura de wo ka ɛyɛ sɛ so de gya me ntwe ma wo ɛni nti ɔmo ne me nya dai enka sɛ de ade na tie no di nti a me bi sɛ saa question ne sɛ me pɛsɛ me hunu because ɛniɛma bi ayɛ ayɛhwɛ no ɛtɔ da ayɛ ade esie ne yɛhwɛ ebi a wokɔ afuo mu wɔ de abufuo kɔ hɔ ɛne yakɔm obibi atia so ɛno de me de abufuo kɔ hɔ ne de ɛyɛ afia last year na me kan sɛ megye me kokoo no ɛnde sɛ da wonya wonan ne nya mɛyɛ wo ya da bia no de na me nan ne me togu so sɛ de wɔka na me nya ɛntɔ hɔ sɛ de ɛyɛ no ɛna me kɔ hɔ enti me kɔ hɔ no
na ehye o ma esisi hye kula enti me nua baako wa asomra e friend badu oye na sister ye fa fisro ene be ye ni patre enti wo bedi me so na me si o mate enti edi kan ne kura na ono na me kan se meje me koko ono na me kan se ni ono ahwehwe ba bia o na onya de wonti mam na me de koko na se de se me ba ho a che enti me hu ba bi kura bi we de ewo na oye ni se ene etoa me so enti ahia ne de sisi so a wo hwe so a na o de ko enti ye na eduru ba bi na me se mabre enti ene e me kunu enko na on sisi di aka ne so to me si lolo eno kura na mama ho aba asam se me kunu de ne pa akotwa kokoo ni bi na ote mami mami di nam se last year nko ana me yesa maji me kokoo na denti na kokoo o mo che mpapa wu ye eko 20 years ni no me kunu no me hu ne tamban ana okokotwa obi abusuo mu asem no okotwa kokoo ni bi no wate e di amame enso me ankasa na me de me ho me sister ni timi mi sa mi o mi sa mi na me kunu na de ho nkyire ye ara kyire no ana me se mokurei ba me yare ye wono na ekuta me kakra sa mo de mo simple ama no pe eno na da 87.9 ayi so na chese apart from sister na adua kwanta ho no oba be ma be 2000 no eya na wo mo maka no e de bi ban kakra obi anfa bi ma ne nyina agira wono so wono de ose abusuan ne nyina agira wono se kokoo no na hwe so o sister no wono na hwe kokoo no so kesa me bra panyin no se wo mo si woti kokoo ni di nti wo mo je ma panyin no na wo panyin no mo je ma no de ote am obi anya ne chefa no me kan say wo sister na me nim se wo de wo ye ba tan a wo ye obanka wo abadaye enti me sister no nyina akra woni nipa ya me pa wasema me ne odi nkomo e ka tirimusam na wo so ntumi enti kokoo ni bedi wunsam na me nim se anke bia wo mo bi pa tiri wa de bebo me na obi ya ko odi ankwanta ba e wa kan sika yi ho asam sa am na kodu ya busuafo nyina anim sika na obetu ya hospital ho no ama me wo fa ne ba e mra okosama asam no me wo fa ne ba e obeyi asam no so a wampe e ho asam bi anya dai anka me krin so yare ya me bre bebrebe hu ti ana akwai asam ne koduru ahemfie se de be ya mo be hia ne be hu kwan ya be fa so a ye be sa yare no wonso be yi asam na wo ani asam no wonso so a wa yare no so wa nka ho hwe eno ansa wa san fro kai 87.9 na o frame so o kan che me sa han me kunu se na busuafo ne se de wa nka asam no ho hwe no o mo ntia se nti wo de kosman kwa hene wo ana me se wo fa wo de kosman kwa hene wo ye dan abusuan abrante hu mi o ware me no me papa en di odi mi papa de ana oye me ho ade ma no so ye ne na na wa asomra ho mo se munim no mi kunu no so ye so oba me ma me achi abusuan no ma me nua aboajo ane se abusuan no ene wo mo a se ye ma me ye funu ma ade na enti ama mi kunu na nkope abusuan no nkasa no enti e ho no mo so agina se mi kunu no ya o mo be frɛ no wo suma pa hene na mo de asem na kotumfo we sana me wo fa na ka kire me e wo phone so na me ka kire nse wo fa mi kunu no de on kan hwe o on kan hwe o se an wo ana opia na me se me mpia no na Augustine masem no mo be kan ye no ana na ama mi kunu se ne bo aye dan yo mo be kan se wo ba ifo no je se wo no me ne te ho na me yare ye no mi ni modern pa abrante ye da hwe se ma me sabio ba panyi te sam ba da ba sore ne ma ju so ogu abrante ye na be yi ne me nyina ye wo kunu hwan abrami wonu ama so wo ho obi anye je se abrante ya nti abrante de wa ye no wa ya ade a ai fe ewo yankopon so pa fa yankopon asem atun nti di obeya no ye de mo ba ya mo si ye ni ane yare no yeso ye nti ase nti ye ko ba bi na safo bi so ye bayifo na ode ne nan ekwo mo twitwa so nam nti akọwe obi die ofa ne die bla oso onfa ne die ma enti no mo twitwa ho no so nam nam se ma nya ba bi atwitwa me na se mi dwom ana me ko twitwa ho nam nti me si so dada be ye ne wo me ho na me ndi ko me wi obi nam na no nti me nya ba bi amfa mfa
say na me yare da ho no ana me jonku na me de ko me atwitwa so na nti bra mo ba ye na mo be hia mo no omo ka asasem we ne de na aka kire wo no na asasem na mo kan na me ka say me mo pa de omo kan ne say sofo bi so ba omo ko ba bi na sofo ne say me ami nim yare ne ho bi ti say me gitum a me ho beto me enti me kunu no de omo ko waye asem na nim kire no wo ba bi o aha enti say ho no ana omo bo me ba yi say mere wakoyi obi nam enti wan fa wodi ankwa ene etwitwa so na ma me senka me friends ukura bro 30 na kam de baje wo mo na ka ye be dan yan ke be ye ya true faith ni na akwa friends 30 ya ko bodi ani breba sao se bibi antowa nipa hu de enti sa sam na mo ka to me so masu hu pa bo hompa ya ka kire rade se sa on the on me ankasa me pa me ho ntoma na me kama no masam na on sam yare na me bre esan say yare ba bibia me kunu on timi me mpo no peja me sa ne se kura na me so ate kakara abranti wa bre pa ha ya kuma ebra wo yare sie yi wo sister ba dua ya nkwanta ebetua 2000 Ghana cedis no a unuanom no obi abefo akọ hospital da pa cho da bi okay ebra wo mo ka che wukunu say wo bayifu no ma ko hunu sofo bie no ye bo wa mane no wa ka che mo so mo fa nko sa sofo no me pa cho ani sofo na ye ne no nkra ye dansi ni nti ono kan say ono de be yi asem de ontimi nti say o makọ ba bi ni aka de anka ne kan ne say omo baaye no ko mo be fa me na omo de me ko sofo kro ho na de wo mu no e ko piepie ma bibia da di na nka sumdie ba na so omo be ka si manim sa ne de ono de but oma wan kan cho omo so omo mefa wo nko ano de man kan kire omo so omo mu omo no omo nye omo agin so omo be fa me so omo kan kire mi kun so on to para e ma me na mi wu a omo ba be fa me akukuma se akosie woni wonu bia edi moja frada me pa cho no de na yesu sakura ya che eye de na be pie mu wo sasem no mu se yesafo no yese opese ebia mfunso bi wo ho a na akofa sa problem na ono so adifo wo na omonye hwem no mo hu kan mo begina so aboa me empaibo ana obi ni panso de waye na wo se wo he de wo kan am ka chan se mi ankasa pa de mi si su de boni bi sa se nyema bi basa sa de mfa se ne ye maya ne de aye be hu me ma pene de se be ma bi du pia nsanom ne kro ne ba ne ade de tuto bi ma ye nom ene ade ena mpran so ya fa bi ansa ye wale na moni bi wo ha ebi a na emu odua ye nyina ye ba kuma se ewie square ba na me ni nua me ma be 6 ene da nti me nua ba akom hu se ka o de me fax sa kwan ne so nti ma me bufu pa ye but na ye mani wu se me ye de me bon ko du ama ha nti ebi ase ho no na enfom so ni free dia onya fa wana anasa fe na opipini wo nchen me pa cha ma ni te ye na aye na adwin so da me so a na bi san se ade o pedien o da so o de ahye mu na say o no de ne sa ne de na fe na ono wa ye prepare because me da me mpe entoma anasa bibia te sa na sa tam na so nti ha ana me nim se me nua no nti no obi nya me ho sa ayi no nti e ba ne sa no ana me fa me ho adwin se ene sa na te de me nti e ma me tu be da kia sum kura e okuma se ho onua no ti ase me pa chawa eno ye be emfie sei ni o a chakura na me nya kura nwale ngo nti ususu se eno ebetumi aka ho bia na se wone wo anhia oye se wone obeda na wani ti ye nti ne no kura de yenyi fanto nche ya eni se ye ebia amane ebia wose ye no de me kan kire obi sa me kan kire sofo bi ma ne ma me ho mpaibo oyi quotation o bible nu akan e ma me ho empaibo a ye se wo ko sa ati bi enu ma
asotwe a what ye de ma wo nyame mu o de maame call sampai bonbo ntimi no me afa de no kra na na echa da nya me se boni de wokoye na wo pa mu kana se ye ma ho asotwe no nye boni bi a me no me siso se bia bet na wonkoye bibia nso ma obi mo wudua no de no na ye kan ye no nti no de mintimi nkyere se obi wo hakora wotan wotimi aka asembone wo wachi nti no sa ne de mintimi nkyere sabre no mu no ukofa se bia wakase na maba wabre mu no ye hwehwe mpra ne ade uko obi kunu da ne obi kunu de wo ya akora o yira wasimi ne yere enso me na obi ankokon se bia aka san waba me kunu ntimi ne na ekon ana se bibia tisa no de hu bisa okay enti ye hwe ye ma me fefefe ya woto na no na den ene ano ne de wo bi a wode kasa na ye yi na no free ho a body no aka ne de ni nyina no ebia ndi ho a eye adwuma enti ba bia wo bia no betumi aba Facebook Akuma 87.9 FM, YouTube Akuma 879, TikTok Keywood Media. Wo betumi aba Onua TV edem. Eno nti sa wo tie ye radio wase de wo behunu se wi ase ehu. Because ye ma me ene egu so bono no wase baye wo hunu bi. We ya bra ye yi no de Africa mu no. Ye yi no ade Africa mu no chese wo mo free eye esumra ene baaye na so wo mo fa drop e free asumra na de baaye because enya de a otumi etna yi trotrom enti age se dropping ene wo mo di free asumra baaye na ebra wo mo beduru ya wo yi no ade Africa enu mu no eno na wo hwe no ye yi na Africa emu no me sese wo tie ye radio kura no a bomodia ne pre wo bi ne ka che ne se binue wadawroma wo de so phone no na ekọ Akuma 87.9 FM ko Facebook and say YouTube ma me hwe ni so ade ne se ye no kure se enye embaye ena se me pachi wo moko hospital so no wo man to be ehunu adekode apote yanka kire wo like o se start here de okọ eni ade a but the bridge nsemu yi a wo ye hwe enye yie no ye ma wo so nko hospital kan che wo se bia ya de bi se ya na bibi se na aka wo me pacho omo yakoye no omo twa me astri na omo ya ne se me jonku ho kase no ebi ahi kakra hi afri so na no kura no ka hu hia se doctor ne se ka hu hia se etimi ya mesa ka wase mitimi ya dai enante kakran isa na omoka we so ye bra ye de no eba no mo hwe se de ye de ne ba no o ye pega ni free kan ni no ye yi na free kan ni mu ye de akonwa no besi ho no se unse oye ne ho hwe ya enye yie enti ye fa no free kan ni na enye say ye fa no ye sesa no free kan nim ana ye de ni eto akonwa nim ana ye pega ya pega na free akonwa nim ana ye gina ho sia me say eno ne se me nse gu me na me ho wusu ha pega akonwa o ti o sha akonwa nim nyini free akonwa nim wo ntimi nyi free akonwa nim esi akonwa nim pega akonwa na plastic chair nim Ote plastic chair ni ya pega ene ni akonwa ni nyina nti ehun video enti wo de bra Facebook eya Akuma 87.9 FM bra Facebook Akuma emema me ensa ena pega akonwa no ya woti mu no we ote ha ye de ne fro soro ha ba nya asem keto obo ayi na me ya etuaso ye de ne ba no enie ye de ne ba studio no enie wo de fa WhatsApp message bra na me kai ma 0533487726 0533487726 anu asese online nya adwuma bibia nya adwuma bibia no ane se ye adwuma ye na no nya adwuma na no kra no unse ye yi na frim eje boy eye ne ya wo bobra ye ne ya ne babia eye ne ya
afede we ya yede na fro ya aba no yede na fro steps no aba no aba studio no asam na areho wo hu ne sa akwa wo hwe no se wote ho a wote ho sa akwa eye na no nko a na etumi ye ontumi nya ni nipadua we so yede ne bedru studio na yede ni bewra gate mu na yede na barber studio akonya so na de make ne say we enya one enya bia enya hospital yade na say enya baye say de wo mu sika say de twetwa ne nan ne so nam no enya baye na say eye opapa japade because anuafo no so wo suspect wo mu nua ya me suspect wo mo 100% 99.9 na ye nyina ya papa japade me suspect wo mo ye nyina ya japade me suspect wo mo kire say se mo na eko mo papa japade ye ko ho dia ene na mo so mo betumi aye bibia because se mo ye ne say ya wonya nan gina so no dia akọ ye adwuma obeda akọ onu an se mo ye ne say ya enti mo provide this for kro no ka say wo ba ifo adai omo provide this for no ye ne ka se betu ka akọ so for omo provide this for no enuafo na da de ka so omo omo ntie wo provide this for no ni bibia ya adwuma bibia ni we ya adwuma Robert is saying adai oti ma ko oti onyina obo pampers o obo pampers na obo pampers because on me nya ne ho hwe waju so gu ne ho obo pampers like nothing won to me nya ne ho hwe when the jawo ya sesa no adai kasagu afidie ni mame epacho mi kru na dware me wa hohoro wo ho epacho wa hohoro tokro num wasi wo pant wasi wo bibia be ma no ene ye bibia abushia no ma ho mo ba na ka chene se aka chene se ye nua no wo bayifo enu nti no kasa no ba bia nya ma ne pala no na wo wu a ye be ba be fa ne place wo be kubasi abese mo nipa bonefo otwitwa ne nan ne so ne nan no otwitwa so nti me fa ne nkwa hospital wo mo ma ye proof na we kura mako ya friend kunu jira nchen ye friend kunu jira nchen edi pa wo da ho a wontumi nya ne ho hwe ye friend kunu ejina nchen ko ka kire ne se Jesus ekuya emfi wo yere na wo ye baifo mo de sia mo pe na asem mo de sia o moment bi papa kro moment bi ahwe no na ne wo hwe no so a go be ka se bia to the trim na wagyan ne hwe a mo trim wo say ye no kura mpo a ayi no ye no kwa say ni ye ka asem bi wo ho a ye nyansa ye ka ni nyansa ajapade na nti na o ma hye da ye menim se Ghana ha no sa abusuafo na ha no mo Ghana ha no wodwi on ba bia won ti ase o ma menim ne nti Ghana abusua pe ajapade chiri kwan sa nipa be wuru be ajapade o mo fa ho se nipa bra bo be sei no be ajapade o mo fa ho eti ma mi na on pele mo mfa se bi o di se na enye ya se yo di se tinchira o no so on ti ase ene ye mo ne be ye dia ye be nya ba bi echira ma me bra se o ba fu amu mi tu o mo o ba ye ni tu o ni ye be tu o na nya japade na mo ba chi because o ba fu ye nti ase o ye nti ase ne nti ase chira na sa so fuko bo be ye mama be ya o bo ye ni ase ne bo bra be chira ye se yampa na nyampa na bo ye ntu be ye ni se ho na so ye bi ampa so bra ba chira ye o ti fo no kekenken te se obi ye ba fo na o mfa ho ni bra ba chira ye de nti o so ye ba fo evidence ekuta o a chese o ye ba fo ansa na ya de ni wi a wa bo ya ma ye tu wa bo ya ni wadwuma no Bible say Yesu na otia ba yie tu ahomone ti se oyi nyame nipa wadwuma ba akoro no eti unhuru nkakeke nya honko uru kawia no otu mama ye pinima momfa me yeso ne ba 10 years wajai school ne ba 10 years na jai school ana pesa mbu sabe me se so ko di pa
wan kodi pa ba de yesika be se de wa hwe no woni akoda no enti se ba me kodi pa agye sakra no na hwe no enti akra na jai school tifi na ma ko yeyi na free car ni mo na ne nan no ba ko no ye hunu se de yesi kuwa no unim akora na free car na chi mero aho nti na ma share space no e ba ye be kire kwan a ye be si apagya ne nan no ba ono na be page etene ne ma me nan ba ko a osu a onsu bebreza akora aketo 10 years no ono na e ba be kire kwan a ye mfa nte onyanya 10 years on ono na be kire kwan a ye mfa nte ne ma me enan na o se de wo si su no obeja isu afedie me hwa akora me se na mesu sa nti esese me di we kata mani asa ya reho na situation is very terrible areho oh na sa mo tete kro mo se na ya buru be ye ro fo sa ya buru be na mu no kama adana ya mu ntimi entu adana ya mu ntu ana me hu wei ya ne mu ni achi ni o me na me ni achi nyese mu hu yo na mo hu a hu adwuma na ne de hia hu adwuma no ya na mu hu a ne de ya ana me hu se o ba be hu ana me hu se accident be si ana me hu se o ba be ye sei ma mu ka wi anu anu na me busa mo nyame adifo me busa mo nyame adifo ati ye ma me na bra boy na emfe de na bra boy na emfe no ya be fo na amamofo buso fo so mu ya amamofo mu mpeni pa yie eti mu wachira wa ya be ndo ya be fo ntidi be ye ni wiase wo ya be fo ntidi e ba yie be ye bi ni e be ma wo hu ya no efie bi akwa be ye wo ai anye di otu anye di otu ade body aba ya lo prekwa de be fo be ye wo bi afie be ye wo bi afie be ye bu na wutumi ma wunua Bible say so tempo and say be yes na so na so was your card cry to your card it me that adan obi o ho a anwo ya ye ne be obi a won be ye eye ne be ye to be be for die eye ne be ye obi a wo ne de so obi be fa ntale ba onhunu de wonyi atade obi gina ho ada na boso ye be ye na mo de abayibo se asese ni o masa ani ade no ma baby asofo no se bia ho me se djuma ye di be di no kroyim no ma ye tra o ma mo fa na me ye asofo me kwase asem ko o what you asem o ka we say se ka me ye bayifo a enka bra me brain ka me ka banu mu asema ma na ma ko kama no mu asema ma me ye ti America no se wo ye bayifo a inti bayifo na wa wo bra wo se ama ye sesa wo bayifo ne ye sesa wo bayifo a wo ye ni pa wa no wo ho na wo wutimi koba na ye sesa wo sesei se bibisi wa ha sesei na ye dwane akwa waka ha obie ni wo obetumi aso ni mu sesei ye kwaja no je se ye fa no fra konwa no ye de akọ imagine na me ra na me de mo ya o kan se say bia bibi sakra de makọ ba bia me ya ka kire mu a ye friend kunu a wono na tene ho e wa bra bu anuafo no obi ametena ne ho obi abaji wata adis wo kwesi da wo dress e wo bi nua no o sha panties ye ma ne kunu nsi ye kwaye abesi obi abaji bi da wo bi anu aduane e wo ne fie ati bi dia bra wadi da na de wo ma ne bi die no mo boyfriend akokokoam e kwa na chese wono nso wonya ne ho yes it is wonya ba ma papa na nka ba nti wo abaifo ena wa ma mebre ena me kwaye adwuma ba na me dia ba behwe wo ene meja wo to okọ no kwaye adwuma okọ a wo mabiem se eba ne sakra no ema osesan yo osesan ma me pa na chew se me sra no mama ni tie de obi aka ne ntesa no de on fa ne se obi anu ho akire no no akoto no no fa no no ahwe no nti da bia na me pa na chew de bia na me pa na chew ana ya zafofo no so ya no mokasa akire no se wonyai na entesa mens haya akwa 87.9 FM na fe wonua TV akwa mu sam jumedie no eno na wo hwe na wotie no MC ba ko wo hwe na fe wotie bie no name ajewa eya na because time na ye ka say many MC to wade yi ohun wo so sa etoda eya na ye wo say pa cho me 9 years an
ha etimi wo so saa na hu de me gete no ajai ebo okra ya sa na fifre tseme na me hu de me nya me ho na ase ho yira me hu de me nye de o so saa na kase no ese ka twi nam nanim de ba ne sa hu de me nye kura na kama ye din na maka me sense so saa ko si se no so be na dwuma eno o se si aye kasa ye wo ha nyina ne ye ra ho ye nyina ye wo yaw mu na so na wo yaw no mu kase ko wo na wo ho me pa cho se wonim wo ye de yi kofa baaye a wadawroma bomode ama ye hunu mama se mi no yare no se ebi asei na kofa baaye mama nka me se me te wasa me ye prempre nti me kun nim sa de me life it me nua no nyina nyum me masa me fancy okay esanse me bro on saba akoso pe na wutumi da ayi bonkum no so pe enkuku na mitimi wutumi nchi ankoda nifa okay wase obi the message apampa chomo de ba ya mo fa mo dinka ho wase please let's help them please my name is Sarah wase good afternoon Sarah me da say papa wase mam na che say wo hu na sem bia kra no a ono ankasa che say won kan fa ho a che ne sam wo bi say no why this not fair you can't do this to your sister it's this woman I'm Francis semu no na yen fa ne nko na yen kanim mako yen no na ya fa to so mam yen no yes no yen kase yi no yes because yen no Africa ya the dropping and the free asumura at the bar me me photo ba ko be kire away what the buy me see me adwene na ma me ya said me see said ye tie bia na ye be sign ye beba ye de beba me ti ho me ba me ho ma ti me pe life kasa gumu mame me pe life pa sumra mpanyi 42 for na ni me ye dai aguru na so na mi nim posasa me ba ko sa ti bia ho na wonim nim ta asumra chief friend chief abwaje we asuma me kan so atia o ba asumra obehu me pe o se me hu abaya bi wota atwam ha na so me ba ya maya na me de mani hwe o ma wo ye different me sorry ya no me komafu na so me ba na me dware na me siesie me on kasa be kofu Debbie na so ene nti oba bia o de ka e ba ya sorry fie ho e be sram no bisa me say na wo de we wo ko hu no wo hen I'm so hu sa hohora oni mpanyifo di enti na me hu sa obi ani asem asumra hospital mu ho madam rezi ho asumra o tie me o bi tim ba fa me marry no ma bia ne ma me makọ na aduane amedi amano just me ni obi aye be me ikwa wo baketu ana na wo ho okwa adwuma me baketu ya nti na okwa adwuma na sei bia wa ma wo ba no na sabiyo sabi fache me wo yi woto wo dwonso akwala na na ye ma wo ho pepa one ba no ba na bema ana sa bema no nti wo kunu ko adwuma na bia wonya maaye na sabe se wugya wo na ya wo no na yi pampers no akwala na na ye abema ketu na wa pepa wo ho na woni adamfo bia ebia obi so ba bo ankaka ani ese adamfo bi che ni se me da ho na wo bi ani wo a me ni se kria me ba ya susu mene ma sorry for kra be break mission ho ani ba kokra mene net bempa isa oni aduane de ono a o mami bi na wa mami ba ni bi na se bia bibi ti se sa de anu ankwa na mesre ne se me kunu se e beba ha men me ntoma sin mi o horo ni mami we ana ba ko eka enipa ewiase areho ahwefo ne atiefo to bi se what na ho se wanya fie sen
mfa nse menya be 43 yeah urade 43 urade na so ene waka wote wa ade na ya na eye wo like ebu wa wote wa wukaka wutrim enka ne de na wutumi ye sese de wuntumi ye wukunu ni wa oba ena wote wa me kai pa na me sukura so obi kura ba hwe me a na me ra ho so obi ba hwe me a producer Bomodiana Ebra na ma yentwa ye ho emra yentwa ye ho mra yentwa ye ho mra na in fact ewiase eya se enye yade ena aba ena se ye japade ne ho a Ewurade Nyankopɔn la ene na maso nyame ahwe yetwa ye ho abasisi obo me hu ye what sorrow dua so adai ene de mewie ya bo doctor simenya hepatitis B ene na wonti oh hine yire Dr. Akosua dua ya wo power specialist herbal hospital nka ye